Tia ewa ha ache. Aha the Kingdom of Asante. Kasafoni so na menemu ehia musomfo Kofi Kakari anenne menemu ehia nne oforisio anase April bosome ne da etoso aduonu enkono 29th April 2025 anenne menemu ehia mibusa se mompo motesei me hoye menim se won so hoye adom no adom yen na se yete ase na yente atenkaboni bia enne daidia na de meka nyina ne se memu nyina kwaba se de medical kan che mo no medin edi Kofi Kakari menimu hia wa hase ache de me ya ne se mesommo ewo the Kingdom of Asante YouTube so oba so a wo like ye page no na wa share na wa comment fi se niema am comment na de mo beka no eno ana yefa ede tenetene ye ho se be ya ye nkwa achewachew atadwufo wa enne Asante atedenne enne eni mfie aduonu ensia 26 years bema kwakudua ofro abenwa ebedane otumfo se tu otoso mienu ofro abenwa enne eni mfie aduonu ensia pepepe yakopo kwa me yedawase mo yedawase bro yedawase bimra biom yenim sa santehene niema wo ye eni niema ogusu a waye eno ana ye bo ho dawro na ye kan na ansa na no na men kan kire we na no santehene tu kwan obai ukuada no de anigye ebeka asantema ho na nya agro kra asante ebotwi ekosia yewra nanso areho 7 say enra fodwo ana yede beto santehene anim se ne yonko brebo ni nwisen agya asanteman ni fahene da se brese bonsu wakra santehene ekwa ohene wadi kan aduom yede da bia de kan ne se mudi kan si anamakopra pra ba bia maye makosiesie ba bi dia maye de santehene kan ne se ohene wadi kan aduom da bia ohene ta kan o se sie eni kagya wo hoi ya ne ni aseda emfa ho ne se de ne mate bia nanso se de asante aman hene edi buo eni ani de ese ma santehene ti ne se bi fi musi ya na santehene na nani ata kokowa sabria me no kasa di abrafo etwa adwaadwo ya achia me ade ato moni denso da bia eka se de owu pe ana wo ye enu nti santehene ni bibia o ye na senka santehene ehia owu senka owu ni a anka oni owu edi besie ni nanka obehye batakari kase ene ba mu owu de asie ni nanso mpanita aka se be se owu hoi ayi kontonkro yo da mansa ko oton bibi atobi na ye den ya odo beko da se bre wisi agya odi kan ya duomoy ayi ni wachi ukono nkoda o kwa ya mane na so mane ni ya mane de nchemrebo na se ye nyagya ya wene muno abusha yasemo ye wie ye nhwe eye na anon fiada anumre ana otumfo se tu otoso mienu obedi ade enam se nne yemfa kun ana chechire man biemu ntino na yede ngumasua santehene ede otumfo education foundation ebae na odane no santehene foundation na so otumfo si totos mienu foundation na no fiada no ana na ye mfie aduonu enum 25 years santehene ebodwa kese ema nipa etitire ene akintranwam eba support na so mu do manim de ebeta akire o mampanyin dada Jonajokum kufo se de da bi enim no Jack ebai na mo bai na de nanka efe ene se sada no de nanka na amampo hene ewo ho noma nanka odi mu ntintimma nanka odi mu akoniaba na enso no mankoma wuo ya wompa adepa ukita de a dasani bia ntime nje no wafa no ede konti dano de na ani brepa ye na enso na esese ye eno nti no ohene ebo odwa ema amanfo eba ase enura a ye de beto santehene enim no santehene ahyese nananom emanon tenase efi enura enne echina ekusi yawada onfa nwenwen ne yonko brebo ni nifa hene ewuo no ho eno nti ohene ebe wodem
obewo dem anenye so obewo dem so owo dem akwa ono na broni beka so oni the pillar of peace enne ebnen ye nyina ye nim ntokwa asori ntokwa ama no muso ewo boko eyesrem mantifi do ho enne santehene ene afanu ni nyina ehia na waka akire omu se omumyenum asumdwe abuam santehene di ka akire omu se obi amfa ni tuo ntofom ifi se asem si a enye ntokwa ane ede esiesie na emom ya ano ne ano ane ede kan eno nti omum yenhia na yemfa ano ne ano enka na de odie no yemfa ema no na de odifa no so yemfa ema no eno ane ma ne yesantehene eno nti nne ya nananom mo soro ho afanu no mienu nyina ehia santehene nne ewo dem na wo ne wo hene edi nkomo etoso biem se de mo nyina mo nim no na no asokoro mampo hene bafo dasebre enua anase yewra ono so ko ne krachi yedi ne na otweda fefefe nananom otwen ahwe kwan a yebefa so a yebeye na ayie anna na amampo hene so de ne dia beto so nanso ni nyina mu no santehene guso a esiesie na santeman oguso ehwe se de niema beko oguso eye na santeman eyie se de bia yedi ka aka no nne mfie aduonu ensie senye brichi abo asante ne senti ne se na amampo hene akra santehene eko nsie do a ebi anka santehene de nka wono no ko be bibi nanso mpanita aka kasa bi se etua yonko ho aya na etua duam atu mampo hene na atu santehene nunti ana wo hene etwentwen ne nase sebe ya enne ni mfie aduonu afidida no onye ne kokro nanso de enika ewo mu no se ohwe ede asiesie ama asumdwe aba esem mantifi esoro ho enokra eye ademu da bia ye nyina ye nim se da bia ye bibifo ye asantefo ye akamfo na ye nim se ye di nyamsom pa ana tete ye manti no ya na ye taka se enipa a wahwe ama asumdwe aba no ono ana ye ka asumdwe a ye kan no ka ho eno ti ne santehene hwe ama asumdwe aba na eche se nimfie aduonu nsia afidida no wadi no yie bidin edikofe kakari aha the kingdom of Asante ebusuan ye bepia bonten ye kwa bonten de besi ewo manhia ahemfie bia no ye mama sunsi ye de beba abesommo na ye sommo wie a mohu se you Asante eyo man Asante ye odom Asante ewubi enema nyina wie mu dia ye keka ekobo yewura so nanso yewura waye botantim na wotim Asante ene Ghana ene wiase mpo achi no ono ane yeka bonidin se na no wote se omampanye owo America abrochimam Trump ese obenya nanka wo hia santehene fi se wate santehene din ene ne nnwuma akese a oye ede bo wiase ndi se wo ye nipa bi na atenchen na akeka nsem bi a ene wakoma mfa ene bibi a ye kan kiro wiase afa na nyina age santehene atom ndi se wotena se na so wa nyina antom a na den ana opese wo ye bidin edikofi kakari mitinu a enimu ehia edi nkomo yi ne ewo ho ne ibohwi na yakomanhia yekwa bibi fufo bi a wo ho no a ebema maso ate ebusia se de medical aka no oba ye page ni so a wo de o subscribe ma ye na wa share na wo nua bi anya bi ahwe wo wi a wa like na wo wi a wo de comment atform e de amaye na ye de asua de mesremo eterebia na amanfo twa me eterebia na amanfo twa me asantesem sumayo enka wa wontimi nkoma no nti na kam saa na ma bekom kakra na ja makotena ase beden di kofi kakari obusia makramo